Yo, I have phone here from Mama Quabo and Nancy School, ma say. And then so be rocking an amount for my coming home. Me coming home, Namdi, a big body soon a tosson song and a brewo. I didn't need bube. Ye bube at the class 17 tia. Ye bube at the chilobia or tibe. They sent an say, Sebi obenyansa for you, Bunu Benny and Canasem. A babya so baby a free buy. A beer was here tintin, being sweet here. A nunti. Na mpani se ebra ye kekare fie no na ye kekare ma adan pa na ebra kwa aten bu aten amo aten fentin na oten twa kwantententin ko manponten ni adonten ko kan asem tententin eto antwa da no na nye so asem na tententin o na mo mpani se tentin hye antwa abo a abofron pa ye wo bebebre a asese a egusu ye ni yie na ya ni yie no aya na akyase yedi bibia ase frim bia eba beka ho enu nti na ya ma asem no akwa tintin nkyirikire mu no aya tintin enu nti obi on a ohwe ebra egu kasamfoni na ase a o se we de wadodo sima dunum a we de wa sima duonu we e wa pa nanso sa nipa kro no a no obetumi atena ko wa pra mahodo bebre bi so ode sima mienu sima miensa sima mienu wa se sima miensa no watwa be no hwe doduo bi e wo ho enya de papa bia so na ope ade a ohwehwe nyina ne se obeti se obibini bi eka puto ekasa englesi puto kasa bi no ati no asre ana se bia mu se bia son opepe ni ana se igbeni eka twi no anka ni ye eno obecha ma wiase afa na nyina ma obi anya bi anoma akokosachi so na muwie mu a ose ohu aha ne abrochire nsamuka nanso sumna etwa na ni ase de ohu nte onua we ya futu amde ma ye nyina se ye wi sebe ofo nsa aya momye hwe de na ye nuano no me se modaage na se sebe akwatia okonkwatia konya asem na se nkwatia hin so mope no etwa asem no sitia me nkɔhwɛ ne de baae mebusa nipa bebree sɛ tontonti ana sɛ tontonti aseɛ ne sɛ nipa bebree sɛ ɛyɛ kasakoa a aseɛ ne sɛ yɛnom nsane a ɛfa dwen na momyɛ sɛ nokora ebre bi ayonkofo baanu bi tena ase na ɔmo ɛbɔ ɔmo ho modern yie paa wɔ adwuma bia ɔmbɛka sɛ ɔmo yɛ bia mu na ɔmo akura ase nti no na ɛyɛ adɔpaa ana na ɔmo kɔ nti wodi wafo kura agya ɔmo a ɔmo bɛdɔ ahye apam ayɛ bibia a pɛsɛ ɔmo yɛ ɔmo bia ma wo ɛfo dɔ etwa mu a ɔmo kɔ nsupaa ɛyɛ bibia de sika bɛbrɛ ɔmo bia ɔmo bɛyɛ na ɔmo ahyɛnsodeɛ soronko bi a na ɛno nti ama nkrɔfo bebree edi nim ɔmo baako ɔwɔ paa nti na ne din ɛyɛ tenten na baako nso otia nti no nso ɛfrɛ no tietia nti ɔmo ahyɛnsodeɛ ɛho ɛma ɔmo din akasa no ɛyerae nti obi anim ɔmo din edin a obi ade frɛ ɔmo yɛ tenten ne yɛ tenten na tietia no ne din ayɛ tietia na nkrɔfo yi na kona baako de adwen ba sɛ menua sese ba bi atifi aduro yi ya so aware nanso adwuma ya ɛyɛ yɛntumi mfa nware ɛmfa nhwɛ yɛ mma ne yɛ yerenom nti na bɛyɛ a yɛn so yɛbɛdom ne ahwɛ sɛ baabi bɛyɛ yi ama yɛn na nkrɔfo yi adwen ho ɛsɛ ne saa afe no adɔ brɛ ne twa mu a ɔmo nso bɛdom akɔhwɛ sɛ ebesi baabi yi ama ɔmo a ti brɛ ne so yɛ na ɔmo kɔsi kwantimpom nti baako ɛde n'ani ɛkyerɛ anaafo no baako nso de n'ani akyerɛ atifi na ɔmo ahyehyɛ sɛ ɔmo kɔ akɔdi mfie mmiɛnsa pɛpɛɛpɛ
nti mfie miensa pepepe besi saa da no na omo tete omo no eche so mba be hiem na omo ba nso a nsedwa bi wo no na mba betena ne obedi kan ba no ontena ho entwen na ne yonko ne obedi kan ba no na aba betena se atwen ko se ba akono so beba nti we na omo do mu ewie mfie miensa na kwaba eda no tietia na odi kan ba na odi ne hyen besi abonten ankrofo omo hu no omo ni age na obusa midua no so omo so hu no ane oma obeba na obowura nsedwa si odmo na obusa omo mo minua no ha no minua tenten nso da bi hu no obeba o se otiti odmo na asore na akobonten na asamba kwa na asamba fe obetra ase na so owura mami kakra mfa memrem na owura no de biaba besi odmo ama no wa twitwa ti oguso aka krama na wie o na santan onua nso ba ne nkomo ne omani age no frɛ owura no biom sabre biom bre no ba akoma me ode ba ako wa besi odmo ne eda no omokasa se tintin ena mpani kan no se opani kwasi dada oni ofia dada omuhia na ho omo ana na ifra dada sem ti omo ani gi pa twetwe nkomo na manfo nso eti se tintin ni tietia aba omo de ehyen so aba bisisi ho no ene na agiba bia se nkrofo na bo na nkrofo no omo aye kama ti ene manfo gi se etwi chirichiri ni benchefo nyina gi se etwi ene ho no na nkrofo ene obi o ba bia nso ne age bia ma ne kesen na nkrofo no no ma ewe na omo eguso obi aba na we ato we se manu bi na we nso manu se famie no manu ma we na mo gige nti we na tietia no ehwedin na oka kire tenten se minia se wo tenten to na me tietia me nso me to ya mfa dwen a ye beka kromu a nti omo ye se omo sori akono nti omo sori omo ko na nkrofo wo no se nkrofo asemi omo kan no kuro o tenten to tietia to ye no nsa no na ye fa dwen ena dane ebe nti nye tonton na nye tintin to enye no na we kura no kese empani se ana se aboa preko o se ebra ogro ateche no na ni benku te ho me mamamo me sa mamamo akwa ba wa fikira se gidi se ne adesua no wani gye ho se we de etia kama we de anya tintin etia so wani gye ho a ema remfi sesei mede ade habamu bi enya ube ode me ka no se ne obehu ne yiye se bibi green na mede ato wuwu nifa so ketua bi o fo mo ketekete bi nti se wo hu ba bia ba subscribe na ode wo ankasa fa onsa wo so bo se subscribe ne beba na wa subscribe ama me na obetimi a chenso wo chema nkrofo amani beje e ma remfi na twere bibi nso ase twere bibi a wadwen se wani gye ho ana se den twere ka ho ma me mammo ani tie abrao